H. Aduma chedi bi amenya. Say yo. Hey papo. Etonya mi anoni. Aduma chedi bi amenya. Say yo. Hey papo. Etonya mi anoni. Owo de na dwinam. Mama wo de na dwinam odofo. Owo yi. Yemfane yonko. Missy owo de na dwinam. Mama wo de na dwinam odofo. Owo yi. Yemfane yonko. Lori owo de adwuma no odofo sike. Sele meka. So ti asema me. Ewo di wo. Ni ma obuso mu da. Me ju fu no obuso fu nyina nse. Ati sele meka ti asema me. Why? Me kai se na no ba e fi ho no mo hu papa ni ma odi bika. She. Esi ya obi anso man ka wo. She. Na wo papa. Wo papa krenti asema wo ne meka nya de me twa ma wo. Na me ba fi na papa hu manim na me. Eh. Me ta mo nso yo. Me se. Me papa mo ndodi ama me a me. Me bibi ka o se pa. Ewo no ono ton kwanta ma pai. Se wo mu se woni. Yes ono su ni a ohun obetwam. Onfo onye hwe. Papa mo ya shansu di odi kan wo a. Se wo kai zare be da wo so pe. Ohun wo na. Wujidi. Wujidi. Bijidi. Yemi ka se ti asema me. So wo se wo kan no ba type me po na so me po asem. So wo kuma se me wudu pa on pakasa. Me se me jumfu wo ni ade. Se me jumfu wo nsem. Why? Na san kenyo owo yi a. Nka se wo gina hwi. Ka beti me be gina manim se opami. De owo ni ntina asa wo ne me ka mi hu de me nya me. Na de wo kai se mi. So owo de mi suro wo. Na mi me pe o na de wo kubedua. Ma fo ko du suro ma ka se ayi ma bre. Eti wa no we ade we e be ko wani. Ana wo ya be. Me se we e be ko wanu. Ami tu me nko me se na de wo na me pe. Wo ya de den. Na no anka ho. Anka djuma no. O jaja en kasa se me tu. Wo de owo ni nti me fa o sa na ja. Wo yi me afro wo na me de mi suro wo papa. So me be wo. Me fa sa wo ni ha. Wo ya be ma ko fu ma ka sa aba wo me. Owo ni nti me fa o sa. Ya bo bimbe mi. Se de owo ni nti. Se be me ben wa owo ni e mantem. Me mo duru bi atafra. Wo e do. Atun kwanta ma pa. Mate. Why? Mate owo ni de. Mi suro pa nti de obeka bi mate. Mate asi. Mate asi. Uso. Mi suro wo. Uso. Na se wo so ni pamfa so. Na ni dira uso. She. Me wi. Ade na je se. Wi asi de se na mi bewu. Ade wi asi si kiregu. Ana ya wo. Wuni. Esi yesu wo nso anko heaven. She. Yesu wu anu apro. Me pro. Na wo pro. Me wu na ma pro. Usiro pro. Ayo. So se me pro. Sisi na me ka wati asi. Wati asi. Se jo wo ni nti. E fa o ta. Se me beji udi no. Na ma tre. Akon papa buku no. Ti papa mu se udi no mpa. Na na ide ashi udi ne nso. So wo ka se bia duru so na mo atwa kwa. She. O be so ni duru se. Pe 150. 150. Sa. Mo na to so 50. Dabi she. Na so we asi o de. We asi e de. We asi o de. Ma. Aso, vamos a Ma. Yes. The battery I'm ready. Come here. Oh, mama fa kunya. Oh, yeah, can't to nam proud. Family. But who want about? Oh, friend. Who? Ayo, me feel chroma ya. Mo de share back. Me na on. And the start door area has a plan to do. The friend free. Yeah, friend. Who feel chroma ya? Your chroma de share. Dear Ma, you know, we are not. What the kind of meeting I'm on from you? Oh, no,
ba be din komo. Ka kire me mentie adan. Ma, be ma menya na me pesa me na bobra. Hello. Ma tia na. Ha. Be ma wonya na ne bobobra. E wo kuro be so. Ele komo ya. Na wo ya na wo nwena na. Ya na wo nwenne. Ma ho ye ne din tamba be guma ni ma so ho anim se. Se dia tena be go ho anim so ho anim se. E dia won ka bibia nkyere na na. Ablante. Why you want say? Open na. O so be ware me. Oba me ni da no so ani atete. Pese me ne bobra. Ene wati. Mi ana me wo no. Na me yimi sie aduasan kasa kire o nesa me ba no wo kunu. Wo kunu. Ya bi o wa so. Oni neja. Me so wo kunu ne wa na eja. Me sabe na ade ko ni nyae. Ojai. Na ma na ate ase so me jai. Mi a me wo ba na me ka asam kyese me twa ntoro. Me se me ba no wo kunu ka ba ya atwe ho. Enkofo ma ne bia ma ho. Mami. Wo kunu. Ma me ne kunu. Me so wo kunu. Me se me ne kunu. Me so nya. Ma me ade na wo se na wo kuma ni ma so. Me ka kura. Me ka pani mu mi twa ntoro. Be ba nya no pam mu hwa na. Wo pam won oba apa chew. Me ti acho ka bibia me nasi. Wo betie. Sankofa me chiri. Ene oboa. Sankofa me chiri. Tie na me ka no. Wo kunu wai. Wo kunu me se me maka kire so wo kunu. Wo boa. Wo kunu na firi akọ. Firi akọ abrante me pa ne ntompa ne no wa bia. Wo kunu nti kọ. Me ne ndeka sa de ko. Una ma wonka no kore kire pa ne so wo kunu. Ena aso mesre kwa. Pa chon kasa wo ne kura ma. Oye da yo wase. Wo ye ho aso. Wo ye ho aso. Ma, ewia sa de mi tira na wo ye no wase. Ade mi tira ma me wo ye. Me medu beba. Be ka kiro mu nyina so wo kunu. Mimi wo kunu ho. Wo kunu. Mimi wo kunu. Me so wo kunu. Sieti ye be hwe. Ene ye be hwe so. Yes ye be hwe. Cause papa wo eja me. Yo pa na ye me na so na wo ma se fitete. O so wo ma se fitete. Wo kunu fo bi sa command. Mini kunu. Wo kunu. Mini kunu. Me so wo kunu. Me se mini kunu. Rom ha ne oboa. She. Yo ba fana baby aji se mewu. This one wo na me ti asede a. Ene be me be wo kunu. Ma ware no. Wo po ma ware no. Ho na beje owale ensa. Wo bete. Me. Wo bete. Me. Wo bete. Ene wo di agoro. Ene ho di agoro. Bonkuro. Ana na wo se sa. Me se captain me ntimi international pu. Me kam wo so ate. So wan tie masam. Wan kwa wale na se captain me ntimi international. Me me kwara na so na wo ko kumi on. Mimi kokum. Wo pa ko ye kume. Ana ade ko fa fanti ni me so bo a. Wo pa ko ye kume. Me so ba wa no. Ana ma ko fa abe kume bo abe kume. Ama fo ne seme. Abeku ya na eko. Abeku na eko. Mal abeku. I want. You go want. Me se fia sam no mienu tia. Tutum. Die free fa tum se de wo pe. E free fa. Anya sa e free fa na me don no. Go for beef. Ma dia na me don no. Wono akasa na me don no. Wo ye de ono na me don no. Wusu na me do abeku. Wusu na me do abeku. Wusu na me do abeku. Na kabede na ya. E free fa na me don no. Na kabede na ya. Abeku fantile mu na abakọ fakiti budget Afi fa na me don no na kabede na yo ya ahwan ku fakiti budget abar kwa na nse ku na fakiti budget obakọ afi fa na me don obakọ wodroyi mpompo na nya afi fa bibi jijo ka sa me ma me bonifo na de be ya ade ano hwe ha bibi jijo pa de ofu Roll. Action. What do you mean, Sia? What do you say? I mean, no, for one moment. And then what you want it?
For how? Mami fa. And I'm there. Oh, for how now, but I'm Bana Bella. Now we want to you now. Yamo shedemo. Edia, one happening. I didn't one happening with Daniel. What be pro? Be a pro, yes, madam. Hey, be a one will be an instant to say, or Casa. Hey, Nadia. Hey! Ade, when would you make one? Miss Eddie, I can't climb a I don't maybe no. What I don't know. And I know about the show. Yeah, but you, I can't clap. Why? Dinner, why? Maybe Chairman in the Catra. How much? Hey, maybe Governor. I know. Hey, you're ready. And Yamachi, open. Rubber, Menyan, a bass of one dear granny, they are trained. Oh, Susan, or the you know. Mamma, there be a pint, but Japan, that's it. No, I am so Bishop, no. Oh, Japan. Maybe I didn't know. Maybe I said you for a court. Ye we say our semwa enyi nsema no judge hwe wani musa no hu say ye wa oba eti we obutu so oham kura wo ngowura na mbeje akwantere oham wo chim na aham a wo nwura yem ya bo ache tie why you want dress o bepewu ama fi se mu krom anti du beku ono so wo mpofre mu wo medem ti e beba no da ha no wu papa yesa o na nyesa na se no buy type kra me pe na ya kwanche me to ho yo ko be so me dai nya me be so dai so ba we enche o be free inti no me kwa nko da na me nche na kwanche ye no dem de we kwanche oh wa chira na kwanche de ma kwanche a chira na kwanche eye ewuraba wa nyene hu ahunu se me ne me yere ye dan ye dem emono enti no am ka se me gwana so obewu ko wai so wa dia kwanche na wi enti woni owu to nkwanta ma pa me bo a o se nya na nko o mate dosu o be ne na o tibia 1 week it me dem ha 1 week amame umwa o amame dabi agura din kwara be fi akura boni Ejei, papa. Fa no ko. Papa ni me kwen. Me koton. Me ton sa adwe. Wo papa ni mpo me de. Papa James. Dia na waso kun. Enti won ko ba bia me de wo. Papa na ni me kwen. E fia na me wori me. Won ko ba bia me de wo. Papa me nya nko. Boy. Yenko. Bi ade no kwa de me nsam. Yenko ba ho. Wonko. Na me na kakala. Kwa bere. Na bere. Ko dai. Ko. E dan kwa wo nwo. Da bi wa so bere. O ko dai ba wa ya. Ko dai. Mama fa pio. We ya be ma party sam ya wura ha. Na ne nko. No akoso aje ne wo Nigeria ba. Ko. Ayi si ana ni papa we ya. Me se ma ne ko da no wa bere. Ayi si ana ni papa ya ru. Ade me akoda. He! Me akoda. E je ni ye de wo. Na di se di me ko ye ni bina mo ye. Ah tu ko ye bibi. Akwanche na oba so obaja akwanche se wo ko ye bibi. Akwanche na ye sa ade no. E fi ne ko. En shamata ade ni. Me mpekura mehye no. Enyimata ade enche bi. Ona ba ko we. Sesei. Enti wa hye. Ho so anaso wa hye so. Kacha ne se fi ne konko ha dan. Koko ha dan se onum akwanchira. Koko ha dan. O te de me kache do. Mo na de mo bi what is what say de me no we ye no. Ebi no ono so ye. Nti ko ha o dan. Papa no. Eti ma pa fi so koko tra pa fi. Fan bag man. Ewura. Ni me ni mama me ko papa fi. Me ko ni mama. Ni me ni mama me ko papa fi. Wabo. O to o de o kan wo so so so. O so me ko papa fi ame nko. Akwanche de kama pa o de bia akwanche ban ke fi. Ma shiwa ni so. Amame. Ujina o papa ni ka chese akwanchire we kama. Papa ni na pa so. Ujina o papa ka chese akwanchire we kama pa. Kama.
akwankyerɛ ne kamero to kyere ba ni kwa dia nye baba yo ba won dia baba wa bo kola bone wa ya de me mfiu ka kyerɛ sɛ akwankyerɛ ne yɛ kama paa akwankyerɛ no ɛyɛ kama paa wo ka we kwa wo nsuro no afɛle unsuro no afɛle to de kyere baba ya de fa so politin ba ga ye woni mi se yetime frɛ obi e ka kyerɛ ne sɛ ne baba wu e ma ne de hu dua ene nti woti nya gyina no mama me ba na wu e ja me ntra se woni me ne ye me ntra se me ba wonti me ne so for panyin nkasa sa wonti me ka me kasa bo ahɛ me yam woni mi sɛ yetime frɛ obi ka kyerɛ ne sɛ woni ba ne bu ba ne ba wu ama ni pakwa no no obadwene ho no wa kyerɛ na kwankyerɛ na mti kɔ mama yɛ bɔne e ja ma yɛ bɔne me no wa sɛ mama me ba na wu awie wonim sɛ wo nyina ne to ma me ba na wu awie ja kwache ja kwache body be na bia ye wo ja body be na bia ye wo wu ya ben wonon ban de sani o wasie na wie dada na de wadi kan kwaba aba na me pa cho oba na ka cho sɛ mesi wo bewu ba ma me mu ku na nsa wo bo wa mane me ba na mo mama ne eni tuba na suban edina ko wo so ka kyerɛ obi me ba no ye kyerɛ na wo kan ya me so meti udi ne de sɛ ka me di ni de alata na wo rafi udi o de wan kasa de sei me to me di du fie ana ba na wa wu so de sei du juwa mro san ye du juwa ja wa di me weja du juwa di atu me bi o ja wa di me weja mame ewrade be sunum mame e bi ko obetimi ase anya na oba wotimi nya no obetimi anya ni pe wu anu wawu me ba nya buta ende wa ni pe wu anu wawu so fu ma so fu panyin ya ni pe wu anu wawu panyin de bu ga wante du fie to bo asetena se wo de tena se men tena se wa hwia men tena se du fie amenka se min chiro oba no me tu no fo ka kyerɛ ne sɛ de mahunu enye sɛ bi me na me betwe sika ekuno na wo ya asodin oba yi no aka kyerɛ ma me sei na opanyin aka kyerɛ me na de na wo ya fa ho na nko aba me ho bakobu nu agu na som ana akɔfa ne wodi abrɛ no wadi ka aba happen ene me yere ene me kura aba be ham so ma kyerɛ mu akyerɛ ugu so a wo yesa opese oto a oba na eja me de wuntimi nkumi me ba na wakuna wuntimi nkumi enye oni ne beku eja wuntimi nkumi da me pa cho fan se chi me pa cho me nye sa de me fa hwen ka me sa chi e de na me me pija ti ma me ho ebo ma me ho ma so ebo ho ende ne de hinia onyanwu oja wanya ade boni be ne mai waja want me sunu me ba na nya me asese ya test temperature eja kumi pera ko no me nguntu me ba na na de o kana mi kofie wedunu okuna wu ko wu me kura wu da na ndo bia ne ngo foforo na wa ndi ene kamba wo da sai o jina we no wa wo du fie da nya me asese ya test temperature no enuru wo so tinka mene wanka midimrika kwa ata kam kofie mama ne hamu mama wa ya de ukun ya de mama ne hamu bebe abawu ya o ye nya metena sinenso enyamia itie no du fie o de kofie wai na boni bi anim enyame na me ye eye ade na mahunu na mka kire na oba na anya ade se wa mo maame amane nkwada boni no abawo na ye kase akwada boni ti se yefun yade ni bi no ene ba bi wo no wono aninim eje wunim sa akwala de agro woni ni so ka frame panimu na ka kire me so wo ba ni se na ebeto no na kama ba mo cha ma ka tenten sa no na wie ye de won konya ne na du fie efu anu ma bodi ebru no so na kofie me ni ye why ye ju amra sa de to ma bi oja yo ho sa na ne ba anso odi ne ba kro nti aya na ye ne ya wa na sintirim se o mi dwane no mu ha me pa black and white bia so ha tata so me pa so papa we wa maneko anka ye betimi aye kwan bi afa kwan bi so nanka wo ya je consultation Debi nani abere ekwa be so na akwa enipa nani abere ne ba sha yesie ne babusu ura fi 6 months ne ba wi a umami de gumi so se akora me de manu aka osu obewu mami ba fi ha baba e be sun se sun bia menim so so da ye wo ne ba no ho amachi ade announcement no nko ni yana me kra de me wo ase ne hanye de amachi ade a wo ye ne de me se me ne obadwene wo oboko no no so si table ba bi me se ahonda nso ne ye kwa kwa jiji nkrofo sika
amache so mgbe uni bi say amache akofa ma me kakraka bi etuo bi amache akofa na ha o me mpa ono amache me keka wo se wo ba hwehwe ne hyebrim no no odai enti aka tren se wo ko ha dan wo papa mpa so ho na abehwe obi hyebrim papa say amache wanyini wanyina ko ha dan ye o ye ka asema na why wanim say de tetanus so ayo ye bia ye ka de wo kan no wo susu wanyini nya amache nko na enyi wanyini hwe osisi wo ti out wo ne sisi heavy duty ai ko efiri kire ko kura ko pedan heavy duty na si benya bia ye nso me krom ha de me wale wa hawo na on wale me twen sikani bi ba bowura mu pe na chese abefa me ko ene obeche ene eche de uni che onya mesai onya ya neto na sam papa wonya tim keto na robes o ba che say me de se me yetim keto o ba che say say said do onya to ye kuma se na na no me ko te say John Boli no ogu John Boli mani abaya o ko disco o ko to no aso no awo so na ba ko ene pa de na mo kan say obi kuntunu ho a mo se ye kan say twerking kan ye kan sa kan say sincheche mama mi o ma mi sincheche kidi to say esi apa de osi sincheche aji so mo mo to win ka ben no wa jere yo sa ho wa jere yo sa o jai